ne sanko fomu enkoda the same place who say mechi toa osatra na adwen within a second so you be any man who sa ahenie mienu no a wazi mu ba ko na osatra na adwen two opacha baya na elite na asama me no bekan abamu ohun say bra nyankopon di tose rade je bia waye enipa ye bone e wo Garden of Eden ya pamo ya ni enim say enka nkwaje ni ho ma ye biem enipa be won twetweda wa asase suwa ma papa na nu ne ho opanatade be say yes sir enipa ntimi amre ho asansa kira ye di bonia ma ni bufui ani nsuyiri be say asase wasa hu ye mobobiem ama no wanya nanim adom ebo afode ma ogitum kantam say onye sa de ni biem yes sir enipa sa to abone so amodija etoti sensuo abufuo nti emo be si nipa ne mo nyina afra ananka onim se nipa te sa ne mamienu we a ye de be sa kira yes sir enipa amfa osama Yesu na mu abasa asiso say omra into the okiafo bi na exact example say odafu omane ne nko edi kan de otoso mienu ekoi no nim say ebia de tato ne de doba ne do obefere no enti osmo no ane doba osebro hu no ka sa hwe we kura de on de yebeku ni ntam odi adefo ni nie enti na garantians kan say ebra odi adefo ne akokoa no oye nema nyina so urade na so ne bia na wone de yi akwante sa be no obuye ne Yesu ho asem na oka enti odi adefo na ye Yesu ho asem na oka odi adefo no na eba ye nkyere ne yambunu nkuno endai no yambunu nkuno te Yesu na mu aba abewu sa memi no mienu emos ane Richard said ye betumi asatira ya adwene na ye nya ho miama ye nkra eni pass yester yamfa enti akonya hodo adifo ahodo asempakafo ahodo afutu ahodo abani panta me say ewiase tenase koduru be say 50 years time 100 years time masa anhwe asole yenya asole papa ba kokora wa asase so yes sir enipa amfa ebesi ne yeah so bodawura na the whole of this month nyina misua adi sama na metra Revelation book no so take Revelation chapter 1 2 3 Revelation chapter 1 verse 1 2 3 4 5 5 to the end number 2 to the end 3 to the end ni nyina 7 churches no time adi ye ni baayam ensafa hodo nso no awurade na nkasa eyi bia tan maako obom kokko ekomu boni no akomu opo wia no omu makwanya so beti asesa mewa ana metibuku no na afi mebusa mo se integrate pa akonya be no mfama nipa biem unim se books ni nyina menyabuta cheki bia wanwan yankan wo de yamra asafo ba kupem Lord is asafo no start free verse 18 okay Lodikia me yasam ba kupem bi wo Lord is asafo no Revelation chapter 3 verse number 18 Revelation chapter 3 verse 18 if I just say me too for say was it me too for say tormented sika wabli hu wojam tormented sika wabli hu wojam na wanya ade ni atade fita right with my apostle why na too for Yesu a what nyankopon se ofre soro tu ni pafo o too for why o too for say yedai tormented sika wabli hu na say ade bia wo say rade ye oye me fa ni metu pe na ho o too for ye ka so bi to bi for so tia se rich me pe wasem me srew yes baby na nse ana wona nte ko no emmoa tu ensanom emmoa wi emmoa emasem emmoa enti school na me de wo kon bo moden yiro wo kon na mo da achinti debi so yin husua de a ebesi wo ye president ubitima be yebi MP ubitima be minister ubitima be yebi emfa homa akohwie anyesa debi wo da achi ebe yi prison debi wo da achi be ye dambo eno ne fan afutuo
enti Bible say de Awurade dom no yina ten what I say otunefo ojina tan okananim otenetene no enti Nyankopɔn firi soro etu enipa fo otunipa fo ha ayana yama do ho ha yene na wa yem evangelism okọ bi nkyɛn a asa wanne egu ho asa ebini na wo de bre no enso sɛ ɛyɛ common living ana ka be coffee bi na nka ye kyekye enkyene kende kura ka nipa dimirika be ba baji sanke ko na so sɛ ye kyekye enkyene Mumbra. ka nipa baji pum abaji Ramakachi. ka ye kyekye this way ka nipa ba baji ana sɛ ye the free take it aba nipa mesene nko taki bebre be ko nipa mesene nko abrochira enka nipa dimirika baji twi but obi te have na born my god and then the born a china will be pet by winya over pen a winya into Nyankopon e tuni pafo bra wo ma me kura ntufu da wo papa ntufu da ba Nyankopon firi soro enam ne nko odi fo so e tu nipa efo ha wasa be wu ni woni nyina achi wasa asane ne honhom ani tu nipa mafo my god eja to asoma mi wase me tu busa to me nchesika me tu busa to me nchesika wa biri hu wojam na wanya ade ne atade fita wase na wase na wadaja wo hura na na wadaja wo hura no anadi ni anidua wo de besa wani ene ni do wo de besa wani to aso na wo na de dodo me don no dodo a me don yi wona ten dodo a me don yi wona ten dodo a me don yi wona ten eja no pa wa wo tie me no Awurade kasa kyerɛ no odo wana sa ono sɛ no Nyankopɔn do wiase ni so de ne ba wo ne kro mai obi obɛgyina de anyɛ no nya de da nkwa wonderful eja Awurade do eja no pa yi oyi watan yes o tu fo o ka woni no kai wo sɛ o sɛ ba biem yes enti yɛ ntam wadaja ne kata so woni bia mo ya daja ensa na wonum na yes am wada deja hwi na wonum na so am wada deja oba na wonya ne ho ade na wada deja enkokɔ nsa no am wada deja ani bre so da deja ahantan wada deja bosom so kɔ adifo atrefo so kɔ wada deja da deja eja to so wase dodo me don me yi wona ten dodo a me do me si wona tan twi wona so na me twi wona so eti bomodi na sacha wadwene enti bomadi obi tasa o se obi kasa kyerɛ no kasa set bomodi try do every effort yes try bomodi anuanom ayakoba mumye moye homodi yes sɛ yɛnyɛ wiase hwee kora heaven ne deɛ bomodi sɛ beko ɛyɛ mass sɛ heaven ne deɛ mɛbɔ me homodi yes mɛbɔ me homodi fa ho si wɔ sa afɔde ɛte aseɛ yes bɔ homodi wo kra no fa si hɔ twe ho nunkunu yes bɔ homodi ebi sɛ ɛdiyɛ na ɛba no onim deɛ di anim ɛnso ano no a wɔbɛtete ano no onim deɛ wom yes trumpet a ɛbɛbɔ no onim deɛ ebi firi mu aba sempa ɛntɔse bɔ homodi biara yes sacha wadwene na satra wo deɛ wadwene masa ɛnyɛ wadwene sɛ enipa bie no wasase obetumi asatra nipa bie ntimi nya perfect ha wo de tu radio bi na wo se eto na nsama sifiri ho wo de tu TV so me beba ya adom TV agudi akobi si ya fra no de be ndie be ayi se nyame wo se nyame bibi nyame bai la masa se si ade ha me hwe TV na me yam seseme agudi na me yam seseme efiri sa Satan ya soli ankasa papa no de na me hunu se omo be tira so na nipa go mu na ase a na me wura hoa ma bra woni efra bra o ko twa ho to wasase we so enye bida na de bia wasase we so bia ha aduane rich so onye aduane na udia na wa me na da so di kra esa de die na bra problem yes wa ko hwie mewa esa de problem na so sa wo ska na won tade 100 na rich achina wo so na de ni nyina hihye bomu a eyi mi hu so won tade e be sa kasa wa ye dai e be kasa so wo bodam wayi wo mpa bo bebre na da kro wo hyam yensa tata so yenka so wo bodam
waka na utu baako na de homa so baako so baako so na nyina saso me hu so waka bebre e beka sa wadwen de wa bodam abodam die pa na wa asase we so so for this time mon kan tire ni pastor Jesus say babiem na mo ka tire won say wo mre o ya de beko wo hu beto awoto be won sam na mo ka wo se da bi ni pa be jane eta won sika ha me ma me ka asem bi obaabo ase no wo se wo de me busa asem so ni pa e be wu a e de ne na mu ade wo bia no wo po ni ma won nchen no wo pam wo mo me na ba obewu wo hwe me ma me anim sa wo de ne baba akopɛ enti no ntimi ngu enti emerafo ni wura adam no nyamche so wan pia wo ma me ntimi ngu da ujira hantu ntimi ngu omuso onkosan so mro mba no da na ni ahwedan no okɔ enti obi be wu omuso opam ne ma omuso opam ne kunu afa uri ni sika sa ni nsɛm a ade na obɛka kyerɛ wo obe reject obe pura ti fanya hwe ni fie on kai afa oda de jakra on kai da de yameza de yameza wa asase we so kra ne se nipa eche ne wa ye tuni for hantan ni gya won fa one day we so da ho na samere enipa nko nam wo se ne pa ompene on men o ba bia some of them ye sikafo me wa mo ye difo a mo timi wa Ghana sa samele no wo de apaso na betu pieto na wo bi wa de jaso enso mfa nya hye enipa wie ye nya fe bra enso anu adidi animu ntine rode say opa wo taw bo modi bia so obesa kire o de wa tene there's no testimony say obi hu to na ayaresa nya testimony and senchene bi ni wiase say dem boy ni ba dey ebesa kire na atene yes that is the deep repentance eja to so mami te rode atufu o se shemi de pona no na mi bom de to so bi awurade asa be gira hefa wo ponachi no bom wa be gira wakuma mu nim say na asema me kan awurade gira wo ponachi o bom say man kwa no me de o metenam so betie me ne no hine pro it was one day obeka say all people all men all sinners will come to me but one day he will say depart my God from me I don't know you nimu anopai nyankopon frisoro bewu wamfa 2 ofrisoro abetufo wamfa 3 ofrisoro abebo opunum wamie no enti da be na wo so be so kopa ne chawo enti Proverbs chapter 1 verse 26 ekan ya first kan homa me Proverbs 124 ekona yes was some friend na mo kame wase sama frɛ na mo kame me mateme nsa no bi fanya hwe metene me nsa bra me nam adom so atene me nsa no amfa anya de hwe na mo to be futo nya atwene ha oso obeba futo no so repeat oso obeba futo no so afutu a me nam trasa no so adifo so asambakafo kate na wunyina wa anya de oto twene me kasa kire so mo mpenti afa me kasa kire mo mpe me kasa kire mo mpe me so mesere mo mama ne emu edanu beye che edana Yesu betna na hinwa mu no awo danu ebeye che ha edanu beye hu pa edanu ebeye je pa edanu awosunya sase ya fo no betna na hinwa mu no awo danu ebeye che edanu beye hu danu beye awreho edanu beye sefempa edana papa ni beta na yinwa mu no awo danu ebeye twe wase danu enipa bi jane ye bi jane efirisa erade na ya hye ne pone usika nso na nabufu da kase no aduru wase dade no echopa bie ko soro ko kanyame obeka to se ebra mi tufu wo hwan ne wo se otumfo etuka afiri kumase aba ha se obetumi emosofo ebi nsida se mama etuka sa wo wutie mi oba fie abetufo abeka sa che onye nkyerɛw nyankopɔn ne mama nyankopɔn no tumfo hwan ne so na so nyankopɔn firi soro etufo na sa wo amfa how dare you how dare you do sisa da musumi yima ni hintaw ebi se mi tufo me gina openachi bom ni nyina wamfa
ɛda kan di semisi de manuasi bitina ponani ɛna me bom sɛ anopa yi obi betie me ne obi betie emoso ne a obi betie awrade ne a obi betie twira sam ya na wahire pono na mɛsɛn mo aba ne nkyɛn na me na bedidi na ɔno so ni medidi die odinkunim wo wiase we mu no mema one me atena makonya so oma one me atena mahimwa so sɛdeɛ mesoma dinkunim sɛdeɛ Jesus sɛdeɛ adinkunim no na me ne magya atena himwa so no wɔso ne tɛdeɛ ɔmo meka cha deɛ ɔwɔ aso no na kyɛ sɛ nipa no bebree hɔ a wɔni aso yɛkasa kyerɛ badwemba yɛkasa kyerɛ nyansafoɔ ɛnyɛ nkwasiafoɔ amen and amen enti ɔso na wɔwɔ aso no ma wɔntie de honhom na ɛka kyerɛ asafo no asompa entie asɛm etie wote de meka no enti wo yɛ nyansani wo pɛ home wo pɛ nkwatenten wo pɛ asomdwie ɛne tie de honhom na ɛka kyerɛ de asafo no. My time is up.